Ayafo baby aye dro de afedie ye drubrum ahankasa ena asem no wo sanse ASANTEHEMAA nana Konadu yi adoma wotoso biensa ono nti nenne ye nyina ye de ehyiemu ewo menhia fikasiem ha na wohwe baby a anwom kaguoyi na entwene ene dawuro ano damui na aba panyini ene abrafo ehwewo mu edi aseya ahaya ASANTEHEMAA nana Konadu yi adom wono ankasa na boboa no eho anase ni fie pe ena yewreyi enti aha ena ye nyina sentwofo ya baba begua onu nti na neyie ye hyefa ye di kaka chem se eye mfinhia num ya baba betwen na afeyi ye do hema ankasa pie na ye de akọ dwabo na se a enye asemketoa ye nhya ase ne ntempa na ye nhwe bibi kakra wa hanom na afe ye ntoa so emfa emamo medical ka chem se Asante akonwa no eye aba hema no ema akoma kudumi nsa ena aba won motwam a won mokọ a won mokọ akura bi otoso dunan ye ene nana Konadu yi adom a wono ena ni nkonwadi etoso miensa na emumu no yen contentem a nana nya konkusi amoa ebedi 27 years nana inketia intim abamo ebedi 18 years nana ekuyefie ebedi 28 years nana Konadu yi adom odi kan ebedi 41 years nana akosua adoma bedi 10 years nana amase wa bedi 9 years nana yedufie bedi 8 years nana efia sapon bedi 21 years nana efia kobi a wodi kanye ebedi 23 years nana ya echa ebedi 27 years nana Konadu yi admotoso mienu ebedi 28 years ena nana amase wanya akobedi 32 years ansa nana efia kobi sewa ampema wodi kan ebedi 39 years enti wenum ne aba hema wonmo di kan aba wonmo ekwa eneye nana Konadu yi adom aba na pakan a eneye ye de besoa no na yaye ne kokuru ama ASANTEHEMAA ni wiase nyina ehu sa ASANTEHEMAA mfa ma eni agrontoto ma efomo no eno ena esiwa ye di kente ye de adura ne kama emare mfi se kokosese no nso ena ahene nananom wonmo aye krado a wonmo ba na wonmo ababa behim edinanim na ye de akwa eno nso enye asemketo akra sa mre die enche na di obeba no enya ababa bedura hwan ena ye twen no ASANTEHEMAA nana Konadu yi admotoso miensa Konadu na oyi adom Konadu na oyi adom ASANTEHEMAA mfa ma eni agro
santeman toto ema efom santeman fa ya ba hemanum eni agro sanse emre bia atwamu akwasi kokko ye nadwen se obeye asanteman so domo na obechi ye na se ajeman prempe na wodom de ko Seychelles na wodom de aniamo ho samsa ba santeman mu se abechi mu hene no enu nti no momfa musika dwa ye asanteman sunsun man ye no eye oba bi na esori gina ya nana ya asantoa woni ninia ana owo ofenso hema na wonmo dituo edi gina mu ene mmemmeye eti gina ye edi dukubo wonmo ye ma wonmo konye eje asanteman senya ha na mu bedi nsemhu ade nsa ne ama konkonchenchi aba beche ye mpene emma momma metoye so resa sanse otumfo tumu a woro ka fa o meti emma hema de ne de ne nam yo na afeye akukuoduro ene ti gina ye a wonmo de je asanteman so abra na memma wonmo adase de di nsuyu ye di agu wonmo so enti asanteman ya hiniemu ene amamna ne abakwasem no yemfa abahema yemfa omuni agro yentoto omo ase abahema tumi ekura wonmo asanteman bi mu ene se efie wonyina o tumi che obia wono no kase empu na epuno esanse obi obeba bedi wo hene na nkasa no eyo bahema na sede se wodi we na bekose we ena mede ne eba bedi hema na nipa bia no mo beti atie mu ewo ahemfie ho no ono ena wo hene sori a bibia opeso ye bia no okọ efre na brewa okọ no okọ gya adwenkyere ogi afutuo edifi no ho oye nyansambo akwa ahemfie o nyansansafo nyina no ono ne kura no obia ena eko otumwa yatum otumi kase nne bibia enkoso bibia nso entimi nkoso a na henie ne mitumi a ekura no eso paa ewo asantememu a enya asem ketwa nti aba hema tumi ekura wo mo no menyi ho akyinyi na enkobisa se na wono kura te se ni eso paa a wo tumi ekura wo hene kura enibi ewo asantemantema enti nenneye eho akwa akohia se yeboa na oponso eboa na afi asanteman ranankasa ene wo hema nana Konadu yadom oba hema a ono nufutabra ba mansan nyina enuma no wono na nebochi aho enumuda na aduane mpa hoda osoya abrefo ohu agyanka mobono no wono eno no ena ebeyi taase no ena edikanye to hu se ma be se banan worum kurakura bibia ayese pia ne siduku so na ayese gyan ne kura wono no mo badia emma ne nyonwanwa enhawo nkobisa se hwan na ebe sanse ohime bien ho a wo asase so tienie ohime bien ho wo asase so efiri esuase ede besi fom ne eni ayasase a yeteso yi a oba ye de saa ne ma bidi nanim ye frɛ ne taasen ma banan ene kurakura wonma wonmo de asisi duku bi so a eye sika kokwa a enye asem ketwa kura afei ahyensode bia ma obehu se ASANTEHEMAA ohima bia wodi mu ohima bia woso ohima bia na konwa ne krowo eba ene se obehu se ye frɛ bibi na se ekuo bi modwoafo ye wo modwoahema ewo ahemfie sesi a wokwa awon mo wono ne nkwada wono mato santene mayo akra a wono mfie ne nkwa animu a wono mato santene na omudi ASANTEHEMAA animu na wono ede ne ba no enti se wotwa nkwada ne beba ansa na omo mukura taasen no wono nso aba ansa na henna nanom a wono mukura kokosesei wono nso aba na afeyi no woba ahema watoa so na afeyi woba ahema ede na simfimfin ho baabi a ohema eba wote sekom taasenhema no ena edi ASANTEHEMAA nimpe no wono odi na nimpe no wona osiesi nkwadaaye eye ntutuye na ohuse bibia edayie na fe ASANTEHEMAA yede ne asi na yede na ba ni seko no ene aye ne kama watimi no sa wahwe seko ni ya ogine wani na hwe ni yie pa bon se mrante kentra nwam baanan ena eso wo mo na ade no we no eye ASANTEMAN ahosuo e ma refi ade bi na ayese papa kakraka no ayede age eye ASANTEHEMAA ho no eye Asante ya hosuo no na no mekire mu enso mesa kire bia ne afi na wohwe Asante kada na nkasa no kokko nim se de bia mu sa Asante kotoko no de bi Asante na kala na nkasa ni ahosuo no eye haba mono a ejina wo ma ye nkwaye ahodo a ye wa ha awokosrade yedo a ewu mu no ejina wo de masika kokko a epempem ya saasi so
untimi ne enyi ho achi nsanse e cha aseti nsuka kokko efira Asante mantem hawo no na eye etetentre dia na ya asanto akora no wonya emekọ eku ade tuntum na ewuma hosuo tuntum no ejina ho e de nipa ewumu no ya hosuo ndesi boni be kase e kala eno no na meka mranti akintra nwama wono eso ASANTEHEMAA ne sekuno ena we ebebu omu se wanwa wono mu duku a anase kasiri yenka ne sanye duku kasira eso wo na wo de apakan de siso aha ma me nkire we ansa mo maduafo no wono mu tinwi no ye fe ni chinchim wono ne meyi ha wono mu him wo nsa ekubunkum eba nifa no no wo ne fe wo se maduafo no won se ye de ASANTEHEMAA entoma ya imfonyi bom ni bi no eno na yetwa bibia sisi kwada yi wono mu na ede ade abomu na wono mu tinu wi no nso a wono ayi no no e fe ne se chinchim eno eni edin a yede emma wo mo ewo ho we no no eye echem on ade bia ese tetrete bi ekura ba ema bia eno so kwa ye fe ne echem enti yesua de aye ko a eno no afa yenko na menko wiwi no mrantie no wono mo kashira wono mabo a eso wo mo no wo mo so ahema no se wo hwe a ye ne asabia kronto yate ahasuo panye na yakọ afuo mu kan no bi wo beduru ba bie nu na bi kura kani wonya bibia ntoma bibia na bia de abokashiri yetete brode won se na aban na adwan na agye ne ho agu fam wo no na yetwitwa won se na ni bia bi ne sesem saa yentwitwa entete aban no kwa di nyina aka ho na yabọ obo ne kashiri na de so anema de papa eyetofo enu bi ena mrantie yi wono abobo ne kama na yede aso ASANTEHEMAA daachi bi ne yebagi mu nkyiremu se de NYANSAPO yete ne yempre ye ho ene edi kan yenimu a yenim yenkobo so na daachi bi no yebagi nkyiremu na ya kyeremu senti a ene ye obi beka se ka akonya bebre aba yebetimi kura de fom ede yato wono mapampema mo so a yebetimi kura de ntoma gubi abo kashiri ananke ye be nka ASANTEHEMAA ntoma bi ya bontofo edenti ena saade no ene neye ohine ba no wote apakan mu a ye de so ano ohime ba na wote apakan mu a ye de so ano na saade sua bi wo hono ma yaje na ye de abre ya hwefo koso a na subscribe mami ehia me pa sa opese oboa ye na so oboa wo dia subscribe share na like ye jawadwe nkyere fato ase fama ye NYANSAPO yeguso ye sane ne madwemba ene de yebekwa ha bia no je se ye ne ahu na je se ya sonso ante ebekire mu na de enimu de ye de amamo abra yeguso aye kwa enim ya enti me ne mo kasa de ASANTEHEMAA no ye de na efro kakuma bi na chese bodu dwabo no ase a enye asem keto akra ye je ne tata ye je ne yoyojo ye kan de se kusua ya ton fofo ye kan de se akwada mono ye kan de se na ye de na bedwane esanse ni tumi eso a enye asempeto a ono ankasa ne ba tumfo se tutu a wotoso nimu ojitum se tumi a ekura na Konadu yi adom a wotoso ni nsamo enye tumi ketwa ewo ASANTEHEMAA na emma edikon edisedim atwekosi kokko de aboho ama se anya ye ne a yaye hokototuntu a wode kotokoko egu ade mu a ade nchen na wonu nyina sanse de obedi kan no na wotwe wo mo maka nyina na wode won muko de so kototuntu de wode wonu gu ade mu a wudi kan a ye betwe no de waba fom a enka ebi anka ankowie sasa na nso ni nyina mu na ye mu bi ye wono ho akonkonsafo no mo ye o magin se wo mbemma ASANTEHEMAA bofom ekokyere beebia wo hema ya asanto ahye beebia wo se ekone ekofa no a abakosem pokyire mu a ebinum timi ekodi sika kokko ezana se sika edi fi kosi broni ho a wo ye o magin se ko mbe dan yesuma sam no ma kyere beebia sika dwa kofi a eka ASANTEHEMAA bomu ya ASANTEHEMAA sunsuma enne ama Asante ahenie aye kakraka na domani sande oso ntakra cheninti no ama enipa bie
etan sante no enka ene yi nkomo kire e ma akosiko ko nka me ka sei ebi anko mo de kosi wo no kuro mu mihwe mo akoladan e ma ne nkam no mienu ye kɔ hɔ ya kwa akɔhwɛ ne ya gisika na nso ne nyina mu no emei de nsiye ene weta so e de duku bɔ wo mu ya asanto aka asɛm bi wo se kosiko ko ehene ne he na wo ne hwan a wo ba bɛyɛ mmere nto asɛm e de akyene ye ha no na ma motete wo wo se mo nsɔre na mema ye din o se ye mo nsɔre on din ye nim ko ye nim dwa na mema te obi antimi ne so sanse kosiko ko e wo hɔ no enso ba no ene ne nua ofenso hema asatem no edigire enti na yensi asante hema anase aba hema o mo asante ana yensi wo no modu afo no wonu msa na woru mu him no nso no da bia se de eduka aka no nyansapo isana na bagimba nti ebe sana na bagimba ada chi bia ye bisase emodu afo no nsa na wo mo de omoso won ma abachere yenti ni ye kana abachere yen kana abachere se de ye kana no ye kana abachere asiche ni na ne se old age obi a watena se wanyini a wache disa wo de ba ye kase mu a ye se wo ba ya che eno no nti ye kana abachere timpanyi se panyi woni hwe no kura no o abache na che se oba ye ache a untu fabiensi ebi sa se won ma abache na won ma somu a won him kobonkum o ma huna benfa ase kura echese se wohwa afei ena wohema nankasa wababa bidri nana kuradu a wokra dom no yi adom yi ASANTEHEMAA me nifutabra ba manse nyina enu mamno wohema kukuruko wohema anija enumda wohema anija de aduane mpra hoda oso abrefo dunsina oso abrefo kwantimpomu nsanso na hia manse nyina nifutabra ba manse nyina enu mamno eno no won wasita ata yi o won na ebe yi o wan na ebe yi o eye kuradu a oyi adom ASANTEHEMAA eno no wono no de nsa abeto nsamu na onne ne ba edi nkita ho abana kwa ba so be ka se mami mo piafo won kwaso afedie ese kwa mwatene obata nkase no no ode nani bekirem na afiyi akwa kwatense e mare mfi se opem so tense bia na ne nsabonkum so eho e na ne maame wotena. Thank you so much, Vice President of the Republic. ASANTEHEMAA no baba beje na konwa na ho fade ne efe keke ene sikasun wanyini ho obey wo konfinhia bi wotwe nanso hwe dancing kan ya wotwa no hwe na ne kada we ye helediship Lady Julia opem so tumfo say tutu ono ankasa ne ho kani ono so enene baba beje akonwa obeta nasi echi enu tie no e ma remfise ASANTEHEMAA na Konadu ya domoto so nsa woni won ma e kokofu hene ne hema nana atwa praman ena afiyi kwabri Kenya ase nana ya mua be yi a woto so mienu ansa ne wo be ma ba kwa na wo de won Kenya Mother Nana Atwa Dokua welcome back. Sene so hwe ASANTEHEMAA ye mamme ye nana ya de nyina afa no yiye papa se wo hwa obayi mfie kwa ni me yiye pa nanso hwe na hosuo hwere ekura no hwe ni komu ade egugu na hwe na bakon no so eba fom kakra no
hwe sika empati a yede aguso na hwe ne nsatea na hwe nabakon no so ene se de ohima esi afa no ho enya asem ketoa enne ase ni fitaa ena esoro no kente nwuntuma papa bi a ya nwene ene ohima otutuo no de aguso na hwe ne bɔre a egu ahenema mu hwe ne kontwetwa yese droben na hwe ne hwene tia asa droben ena ne kontwetwa no te se sibiri a kyese efe papa a kyese enne enya asem ketoa ohima afan uyi na wakyerɛ sɛ ASANTEHEMAA akonwa no ɛsɛ no na ɛfata no na odi sɛ odi wama ahenie no ayɛ akɔnɔ afei ɛna ani nti na adwetwe wura wɔn ba ayɛ no no wɔn mu so a wɔn mo kyea saa bere deɛ aba ahenie abinom no ɛna ate asi mu a yɛsɛ Area ewusuafo ahwefo papa bi na samedie se wa hwese ye kwedi a na wo de de ekwa akosie ni dwa na eba ye no enwanwa edomo eba ye no enwanwa edomo ba yie papa eba ye ama opunso ankasa kura no na ye ne nwanwa se domo ba ye afa na ASANTEHEMAA nana Konadu na oyi adom Konadu yi adom otoso nyensa ama ne musuo na wafro ne sekwa
wodi free edwana se said ya mamre ene amane tie no won kono to ti sa amane kakra wom obedi nkita ho achiachi mpanyefo eni tin ya yetwu anam mo mbeja ano amanyefo mbeja ano wonu mfra manone amawodo so baaye wonu nyina awonu ba ene ade ba ko an enwa wane se aborofo a wonu baaye be fa sa eye dwumadi bia yenso ye fa bi nyina no no wonu efra ASANTEHEMAA ntoma ni ti wo yen sentweni na wokure bi na mo ampon bi ancha wonu kura ka bibi bia kire a che se eye nwoma pa de obepam ne srete ne kaba epam emema no so de obepam ne soro nko a no de trasa esi soro nso yo ya enadwumadi ni yakono na eye ASANTEHEMAA ene edom empanyimfo a wono baaye ne edi kra yen kredi papa ewe arefo na ha ena yedimu ABC yesenya me se o memfie komra metro santin na mfie so na woni ni mfie na wo me eni mfinhia edu se saa mere ye ebedi no na ne ho aye den a chese na ne ho aye fe a chese na Asante anye na konkan a chese na ni so ade mu nyina abem ama me nso me ne wa de wa ASANTEHEMAA ne Ghana man de ni chefa piao ana NYANSAPO kasa mfumini yedi musi yesane na madwin da wi mu komodin subscribe share like na che wadwe medin ene ebusia pani owusu we are so proud of her. Chief of Staff Asante ASANTEHEMAA Konadu ya domo to so